Thomas asɛm. Ɛnɛ papa no wɔ ofie ha. Bɛrima no a dua no akye no no, ɛna asabea no nso wɔ ha. Yɛhyɛɛ mo bɔ sɛ baabi a papa no wɔ biara, so ogu dan mu koraa yɛbɛsoa no de no agu kaa mu de no aba. Awuraa, tra akonnwa mu. Enti bi a ɛnɛ ɛna waba, wontii mu asɛm da. Mepa mo kyɛw, MCR foɔ, sɛ video no ayɛ ready a, ɛfiti mfitiaseɛ, da a yɛfrɛeɛ no, na eh, Gloria ɛyɛ wɔfa Thomas yere no, ɔno deɛ deɛ ɔka ne sɛ yɛmfa asɛm no mmra fie. Ɛna Asabea nso yɛɛ sɛ ɔno deɛ baabi a ɔde n'asɛm aba ne so mpa. Nti aha yi ara na yɛbɛdi asɛm no. Nti ɛyɛ sɛ yɛbɛfrɛ sɔfo paa. Paa bae, yɛfrɛɛ wo ayi a, abaayewa yi a wama, Gloria no a wama. Ɛma yɛsɛ Asabea no akɔbobɔ dua. Na dua no akyi no, biribi asi. Eti yɛkora nyɛ story a yɛbɛyɛ ni. Na the way a Gloria no afrɛ producer no, na kyerɛ sɛ biribi asi. Ɛyɛ agya Thomas yi a wɔdi akyinnye sɛ wɔne Asabea nkɔda nti yɛbɛfrɛ Asabea anaa? Yɛmfrɛ Gloria no. Hello, Gloria. Hello, ma. Madam Gloria. Madam. Maa hɛ. Yɛn na o. Na ɛte sɛ yi. Pastor Nyame adom o, me ho yɛ o. Yo, ɛmi sɛ asɛm yi deɛ yɛ yɛtwe ho aa na n'ano yɛyɛ sɛ yɛbɛ yɛbɛfrɛ na yɛka asɛm no. Odiifoɔ pa firi Nkrabae. Yɛtwe mo twe mo twe mo twe mo a mango ase draba bɔtɔ ama bankye ama. Nɛnɛ producer me office ɔbɛka kyerɛ me sɛ wo se asɛm bi wɔ hɔ. Na me se daabi yɛnka no kokoam. Baabi a kyekyere aboa wo na yɛsan no. Yɛfrɛ Asabea no ɔse ayie naawɔtwe mmienu bi wɔ wɔn fie nti ɔntumi mma nti yɛpaa yɛmfrɛ no foɔ so. Maame ei, ɛdeɛn na asie? Wada wo doma. Mepakyɛw o, nea asie ne sɛ m'adamfo ne Asabea na mebɛka kyerɛ no sɛ wammoa me a m'awareɛ regu nti ɔmmra na me ne me ne me kunu ne nyinaa ne yɛne no nna. Enti afei deɛ woagye atom? Mpakyɛ afei na magye atom. Wɔn sɛ sista nyame atua kɔn sɛ abu abɔ wo. Wɔn sɛ abu abɔ wo. Wogyina so ɛredi sista yi atɛm. Wɔn sɛ abu abɔ wo. Ɛdeɛ na asi yɛsɛ biribi asi wo kunu no deɛ na ayɛ no. Ɛmfa wadawada. Abadwafoɔ ne atiefoɔ a moretie me, mepa mo kyɛw. Mede dwaatoa na ɛreba na moapa me nua Saabea kyɛw ama me. Sɛnea ɔbɛtenaa hɔ kaeɛ no, ɛyɛ asɛm pa ara. Na mofrɛɛ me no, na ntorɔ bi na na meredi, na mennim deɛ mereyɛ. Nti Kwasiada yi, me ne me kunu wɔ hɔ, ɛna me kunu teaa mu daeɛ mu sɛ, Ah, asɛ obi de abaa abɔ me. Ɛna me sɛ, Oh, abaa deɛ, adɛn? Na memaa no so na mede no kɔɔ hospital. But wɔkɔhwɛɛ nhwehwɛmu no, wɔse hwee nyɛɛ no. Nanso ne fa dwudwo ara na ɛdwudwo. Ɔda hɔ pagyaa ma no aduane a ɔnni. Ɛna mese mede ba. Hey! Gloria, asɛmpa na woka na ɛni agorɔ. Mepa kyan asɛmpa na meka me kunu yare da hɔ paa. Na ɛbaa saa no asabea no mafrɛ no. Mpakyɛ ɛbaa saa no mefrɛ na mebɔɔ no amaneɛ na meka sɛ mepa no kyɛw a sɛ dua bi na wabɔ a Mepa no kyɛw, ɔmmra na yɛnyɛ ho nneɛma na sesei nea me kunu da hɔ no, ɛyɛ den. Na afrɛ no na ɔse deɛn? Sɛ mekaeɛ no, wamma me mmuaeɛ ɛna ɔse ɔno deɛ wanya de n'asɛm no aba abɛdaa mo. Enti sesei yɛ deɛn na yɛnyɛ? Sesei, sesei no, deɛ ɛmaa mebaeɛ ne sɛ atiefoɔ ne abadwafoɔ, Akyɛw pa na mede ba sɛ mepa mo kyɛw. Wɔn sɛ sista wɔn sɛ woyɛ nipa bɔne ni wɔn sɛ woyɛ nipa fon w'adamfo ɔbaa kunafo a ne kunu awu afe ne abosome nwɔtwe wo ne wo kunu kɔtoo ne mmara dɛ sɛ mokɔyɛ tere sɔ mo na monim ade koro a mode saa adeɛ no kɔyɛ sista yi abɛtena tv so su sɛ ɔbɛbɔ dua wogyina afa sɛ ɔyɛ a ɔno mmom na wobɛbɔ ne dua saa na asɛm no yɛ nokorɛ wɔn sɛ kuro bi wɔ a kuro bi toa so Woahu sɛ kuro bi wɔ a kuro bi toa so, woagye w'ani kankan so. Wɔn nso ɔba Gloria, woagye w'ani kankan so. Eti sɛsɛi abusuafoɔ ate asɛm no. Mepakyɛw, ɛbaa saa makɔbɔ abusuafoɔ amaneɛ sɛ sei na ato me. Ɛna wɔn se adɛn nti na mantumi anka nokorɛ ɛwɔ ɛwɔ badwa nim. Ɛna wɔn se oh, ɛno deɛ na mennim deɛ na meyɛ nti na mantumi anka nokorɛ no a ɛwɔ mu. So nokorɛ no a Saadia bɛkaeɛ no, ɛyɛ asɛm paa na ɔka no. Saa ayi woku agya Thomas gyina fon so sɛ yɛyɛ yɛ madness people na wɔtumi kasa ka bi gya ka mo frɛ no mefa ɔne ne fa adwokolase mo frɛ no na ɔsan mɛka nkyerɛ sɛ yɛyɛ madness people abigye frɛ no ne ade wɔyɛ madness wɔn sɛ kuro deɛ nyame atua mo ka eti sɛ sɛ yɛyɛ dɛ yi. ɛna mede asɛm ba abɛda mo sɛ mefa ho. Wɔn sɛ Gloria na wano adwo. Gloria ɔn sɛ wano adwo a wotumi nkasa. Eti sɛ sɛ woku no ɔ hospital ana ɔwɔ fie. Mpatsɔ mede no aba fie. Wɔntumi nkasa koraa. Pastor ontumi nkasa na ɔsɛ ɔda hɔ pigyaa saa. Na ne bɛɛma nsɔre koraa. Pastor daabi ne ho nyinaa dodo. Ee ɛne ɛyɛ den o. Ne bɛɛma nsɔre. Na wɔdwo nsa a wonhu koraa. Ayɛ hu. Pastor ɔse. Wɔdwo nsa a ɛyɛ a wohu sɛ wɔdwo nsa anaa wabɔ no pampas. Ɔbaa Gloria. Ogru. Ogru. Maame Gloria, woabɔ ne pampase anaa? Agya tɔ me, agye n'ani so. Gro, eti sese mabɔ ne pampase anaa? Mepatwa mabɔ ne pampase na mene ne wɔ fie. Asɛm no koraa san yɛ ma werɛho. Aw, deɛ ɛma yɛsɛ sɛ Gloria yɛkuta ba ketewa o. Aw, ogro. Ɛneɛ deɛ ayɛ ne deɛ sɛ wadi agyere yɛhyɛ dɛ si wo nkonnwa o meboa Mepakyɛ ɔse. Mese deɛ ayɛ deɛ agyere yɛsi wo nkonnwa. Mepakyɛ yo. Abj bɛfa kɔ koraa na mede afei deɛ mesi mpo afem asan ayɛ me mmɔbɔ. Ei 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 nana brampa nipa nka no kura o. IPJ, momfrɛ ayi no ma yɛn. Hwan na yɛfrɛ hwan? Frɛ no na ɔbɛpeke. This is the chapel tonto ho. Maa hɛ. Agye, Jesu hwan? Ɔfa tɔme na mepatwɛ ɔho te sɛ. Mmakyɛ nyɛ wo ɛnyɛ. Ɛmi sɛ seesei ɔfatɔme asa ɛdeɛ na asi wada wo ma wadi emia w'ani na ka biribi kakra kyerɛ. Gye deɛ bɛyɛ yi kakra ni sɛ da hɔ a sɛ adeɛ bi abɔ me ma tete a meyɛ me ho hwee agye hai. Hey! Madras people wɔfa tɔme ne na aka kyerɛ sɛ yɛ madras people yi. Mfa nkyɛ me o, mfa nkyɛ me, mfa nkyɛ me na. Yee! Sɛ nneɛma wɔ wiase sɛ yi. Eti sɛ sɛ wɔfa tɔme sɛ sɛ deɛ na mo yɛ. Maame, ɛdeɛ nneɛma ni o. Ɛdeɛ, ha, ɛdeɛ. Abi deɛ fa kɔ fa kɔ na deɛ ɔkeka no kora yɛn te. Bɛrima no abɛdu ɛneɛ wahodwo sɛ mprɛngo no. Go ɛ eh, asabea pagya wo tiɛ ɛte sɛn yɛ amaane so ɛɛ ɛmi sɛ asɛm no ɛbaayɛ no. Wode bɛdaa yɛn. Ɛno akyi, nsɛm bebree asi. Deɛ ɛkeka kɔ yi, daa no na ɛsɛ nka yɛfrɛ wo, ɛna wo se wowɔ wantumi. Ɛdeɛ na asi. Maa ne so, sista. Kɔbɔ dua wia, ma yɛ yi. Ɛna me kunu adamfo baako bae, ɔno na ɔnni hɔ. Wasɔ. Na ɔnni hɔ, nti ɔbae na ɔse Asabea, ɔno koraa ɔfrɛ me Asas, ɛna ɔse a, me yere de adeɛ bi asɛnde me, na asɛm no ɛte sɛn? Na mekyerɛkyerɛ mu nyinaa, nti mekyerɛkyerɛ na ɔse ah, na wohia sika a, ka kyerɛ me sɛdeɛ me ne wo kun teɛ yi, na ahokyerɛ bi aba a. Nti kasa no nyinaa mu nso, mefiri ha kɔeɛ no, na Gloria maame akɔ m'ase hɔ ne no akɔko. Awɔ no koraa ma m'ase apira. Ah! Gloria ne maame ne wo w'ase akɔko. Akɔko. Ɛsɛ deɛ nti na n'ase na abɛka asɛm no abɛka na me me ba ha mabɛka asɛm no. Ah! Eti m'ase na. Ee mo nso mo kura mo mo gye bi hɔ o. Ama mabɛyɛ saa adeɛ no. Eti na ɔne n'ako akyɛ sɛ na ntɔkwa no na nyɛ asɛm ketewa. Enti afei na ɔhwɛ sɛdeɛ asɛm no rekɔ no a, ɔse ebia mewɔ hɔnom a, wɔbɛtumi aba hɔ abɛyɛ me biribi nti, memmoa me ho na wɔmmɛfa. Ɛna mese nka mepɛ sɛ mekɔ me kurom, me nso sɛ nyɛ hɔ na na mefiri, mepɛ sɛ mekɔ me kurom. Ɛna ne yere se daabi, wo deɛ memmra wɔn hɔnom kakra. Nti anadwo bɛyɛ 9:30 to 10, yɛda hɔnom ara na ɔfa Thomas ne ne yere ne nkurɔfoɔ, ɛbaa saa no ɔbaa no ate kuo, sɛ ɔno deɛ ɔwɔ sika nti. Ah, wate kuo. Wate kuo, nti metwam a na wɔreteetee wɔn saa, na wɔresere me. Gloria yɛ ate kuo. Ae, nti da no anadwo no, Papa Thomas yi ne ne yere Gloria ne ekuofoɔ no aba fie hɔ sɛ. Na Thomas yi mu ɔyale, ɔbɛyɛ dɛ asɔre aba hɔ. Na ɔnyale. Na saa tam, an deɛ na yadeɛ no mɔ no. Okay. Kyenkyena a bla ne nyi me mmla, na deɛ ɔmo bɛyɛ me no, ɔmo nyɛ me, na bla no se menni hɔ. Nti ne yere no, Gloria no deɛ ɔgyina mpoma akyi, ɛne nsɛm a Gloria no reka se me no, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti ɛbɔɔ bɛyɛ 11:30 kɔbɔ 12 no, ɛna mefefafefa mfikyire mfikyire saa, yɛn nso na yɛwɔ Schnapp wɔ hɔ. Ɛna mekɔfaa Schnapp no anadwo nti, ɛna mekɔbu nkotodwe ɛsɛ me deɛ menim sɛ nyɛ animguaseɛ na megu wɔn, na wɔn deɛ Nyame ahyira wɔn a wɔanya sika nti, wɔn nso pɛ sɛ wɔn gu wɔn anim ase deɛ na me kunu nso saman te ase a, ɔnhyɛ ne ho animuonyam na ɔnkyerɛ no tumi. Ɛfiri sɛ wo Thomas, na moyɛ nnamfofoɔ mmiɛnsa na mo, na wo ɛna me kunu na bla na ɔka ho no a, Ɔbɛfa me kɔɔ ne fie no, na sɛ me kɔn kɔ na ade ade wei saa yɛ me a, nsɛm sei na ɔsɛ ɔne ɔyere mo didi me, ɛne nsɛm sei na ɔsɛ sɛ mo. Enti wo nkɔ gyina nsuo mu nkɔbɔ odua, Menkɔɔ nsuo mu, wo kun na me so. kun na so, ɛna me kɔ bu nkotodwe, ɛna ɛmaa me worɔ me ho nyinaa, na me bu nkotodwe. Anadwo abasia. Anadwo na ɛkɔbɔ one. Wo kɔ kɔ. Ɛna me kɔ. Obia nkɔgya wo ɔbaa go David. Wɔbaa Goliat, wɔbaa David ba Obiara Samson. kɔgya me fisɛ saa bɛ na to ani berɛ fisɛ ɔmo Wɔn ate nkoa kuo tumi sɔre kɔ. ɔmo ate kuo wɔ kuro no mu ɛkwan a ɔmo de me nam so no ɛsiane sɛ meyɛ hɔhoɔ a memfiri hɔ no nti kwan a ɔmo de me nam Wɔn so wɔ ti kuro no mu w'ani. ɛnyɛ asɛm ketewa na nka asɛm sei aba a ka ɔmo san ate kuo enti sɛ Thomas ne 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 yere ka Deɛ wayɛ ɔtwiri Na me deɛ na menyɛ mmɔbɔ. Sɛ mekɔ na mɛyɛ mmɔbɔ kyɛn no. Me na mɛyɛ mmɔbɔ kyɛn. Na wei na ankɔyɛ duabɔ na akɔyɛ nna so no deɛ, ɛno no ɛna so na mokɔdane anaa sɛ deɛ yɛbɛyɛ ne dɛn? Na kwan wɔ deɛ nna kwan na wɔ mo deɛ deɛ wonim ano. Enti na ɔnnaeɛ o, nyɛ daeɛ mu o. Ɔne ne yere no nam anadwo na adeɛ no bɛbɔɔ no. Meyɛ adeɛ, meyɛ adeɛ no, n'ade kyee anadwo sɛ na ɔne ne yere no na wɔn kɔ, sɛ wɔn nso yɛ wɔn adwene sɛ wɔn nso deɛ wɔn nso bɛyɛ no, wɔn nso bɛyɛ. Na me ne wɔn nim sɛ m'ani Na wɔn abere kɔ nante. Eti anadwo. Ne yere sɛ na wada. Na ɔnae. Ah! Mese firi kuro no mu, na ɔnae. Adeɛ no bɔɔ no wɔ kuro mu. Anadwo, anadwo wɔn kɔ baabi, ɛna adekorɔ no bɔɔ no hwee hɔ, na ɔno ɔsɛ ɔno wada. Nyame bɛbisa bla na ɔtɔ no, na ɔsɛ wada, wahu. Wɔn nsa so nsa nka nokorɛ. Na anka wɔka nokorɛ a, anka wɔde nneɛma wei bɛdi me. Na ɔnae, anadwo ɔne ne yere, sɛ na wɔrekɔ nwi, wɔrekɔ nwi na adeɛ no bɛ, ade, abaa no bɔɔ no maa no hwee fam. Na ne yere kɔfrɛ nkurɔfoɔ, wɔn a wɔkɔfrɛɛ wɔn no, Thomas se anadwo no ɔne ne yere rekɔ no, biribi abɔ no ama no ahwe fam. Nso yɛfrɛ nyinaa mo da so di ntorɔ. Ee Gloria, wɔkuro de tɔn ban. Ee, wo kun da wo so yɛfrɛ still o deny. Sɛ no wada ɛna ɔteɛ mu sɛ obi de ade abɔ no ɛna afei ɔmo ɔmo so ano ɛde kɔ eti sɛ sister yɛbɛn dɛn. Ɛɛ sɛ sɛ de obi ɛpere ne ti nti wɔn kɔ pere ne dɛm so mempere me ti. Na sika no afei deɛ wɔn wɔnyɛ. Mempɛ korɔ wɔn nfa. Oh sister. Sɛ ɔsi mi ne sika na mepɛ die me nso menyɛ m'adwene sɛ mepɛ ne sika. Mr. Champo mo mmla mu ansa na bla yi yɛ papa yi yɛde no atena fidie no anim na na deɛ ɛbɛgye ta o na deɛ ɛbɛgye ta adwene ɔmo asamoa mu nyinaa bɛboa yɛ asɛm no asuri o papa ɛte sɛ yi yo bɛyɛ nna kakra ni ɛna maame asabea ɛde asɛm bi bɛdaa yɛn. Ɛne yɛfrɛ deɛ woto bi boro yɛ paa. Na ɛsei wowɔ afie ha. Ebi a na da no no woyale nti ɛna woka sɛ nokorɛ anaasɛ nyɛ nokorɛ. Yɛpɛ sɛ yɛte firi w'anum. Kunaduru a maame yi bɛbɔ wo yi, nokorɛ bi wɔ mu? Wei deɛ ma Asabea de bɛdaa mu no, nokorɛ wɔ mu. Nokorɛ wɔ mu. Deɛ ɔkaeɛ no nyinaa. Deɛ ɔkaeɛ no nyinaa. Nokorɛ wɔ mu. Bra, botaeɛ bɛɛ paa na ɛma wode yɛɛ saa adeɛ no. Sɛ woyɛ no for fun, woate sɛ aba so ɛna wokɔyɛ bie anaasɛ wode pɛ biribi. Mpakyɛw, me me tirim no, na ɛnni me tirim sɛ merekɔyɛ no bɔne anaa biribi saa. Ɛnam sɛ ne kunu wuiɛ no, me na menim sɛ bi a n'adidie mu ɛredene nti na ɛma me ɛyɛɛ saa ade no. Na ne kunu awu ne n'adidie mu ɔdene a, wo kunu adamfo no no, eti ɛkɔ a ɛsɛ sɛ wɔde no fa so ni? Anaasɛ ɛne ɛsɛ ne pɛe ɛwɔ nkyɛn, so ɔbɛpene na ade ne ka ho ne wo yere no, ɛhɔ kakra na me mente aseɛ. Ɔne, ɛno no deɛ, na meka sɛ ɛnyɛ ne bɔne kwan so. Bra, bra. Ɛyɛ ne bɔne kyerɛ sɛ Ɛnyɛ ne asɛm bɔne. no siiɛ na asɛm no siiɛ na wɔn Ɔne, Wo sika sɛn na ade abrɛ yɛn? Ɛnyɛ ne bɔne mu na sɛ na wokeka nsɛmhunu no, wo sika sɛn na ade abrɛ yɛn? ɔne, deɛ Adɛn ɔka nti no. na wonhu yɛn mmɔbɔ? W'adamfo yere ne w'adamfo no awuo, na wopɛ sɛ wohu yɛn mmɔbɔ. Na wo, Ɛkwan wei so. Adɛn nti na wonya wo sika na wonya wo sika no, wo brɛ yɛ dodoɔ sɛn? Ɛntaa nkeka nsɛnhu, ka nyansasɛm, mpakyɛw. Maame Asabea nyabotere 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 asɛm deɛ ɛba a ɛyɛ dɛ nea nipa na ɛka eti nyabotere why. Mami sɛdeɛ ɔbaa Asabea hu no sɛ ebi a bɔne wɔ me tirim no ɛnyɛ saa. Sɛ bi a bɔne na biribi saa. Abampaka aha. Ya aha yi saa video ni firi so ma yɛ. Ya yi afiri so ya saa video ni firi so ma me das. Wɔne deɛ bɛdeɛ na wɔn tirim. Me se sister nyabotere o. Hey. Yɛfrɛ wɔn ho deɛ ɔyɛɛyɛ ɛnɛ na yɛfon so o. Mese kokoro nim ɔne ne yere. ɛgya ɛgya thomas yi asɛm no mu kura mu ne yɛpɛ ɛy abɛbɔ pia yi ne pie. nokorɛ nokorɛ wɔ mu ne sɛ mɔmi me no meyɛ m'adwene sɛ saa de no sika na anka na aka no 20 million na mede maa no no na anka ɛnyɛ ɛno nko ara but despite sɛ busy na na mayɛ. Bra, asɛm no a woka no nsi asɛm so. Deɛ ɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ, adeɛ a wode yɛɛ sista no, botaeɛ paa ɛtaa akyire ɛne sɛn? Mɔmi, botaeɛ bɔne biara ntaa akyire. Sɛ bi a. Sɛ wo ne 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 wo yere bɛda kwa. Sɛ mɔmi deɛ ɛwɔ mu no nyɛ sɛ bi a mede bɔne adwene bi ahyɛ me tirim sɛ ebi a mekɔyɛ no biribi anaasɛ sɛ anaasɛ mekɔku no anaasɛ mede kɔ biribi. Ah, wɔn sɛ ɔkasa no wɔ fam agya Thomas ɔyale o na mo nto mo bo ase ma no kakra agya Thomas o deɛ akanyan ho kakra nnipa ɔte hɔ nyinaa hwɛ sɛ wasuga ɔntumi kura ntena ase. Nti sɛdeɛ ɔbaa Sabea aka no, mɛ ɛnyɛ sɛ bi a fa ne ho anaasɛ sei. Me deɛ meyɛɛ no na manyɛ no yie na meka sɛ ɔmfa nkyɛ me but sɛ ebia sɛ meka sɛ mede ne ho biribi akɔyɛ biribi a na mabrɛ Nyame. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Mfa ne ho biribi ankɔyɛ biribiara yɛ. Na ɛsei so a ɔse ɔyaleɛ na ɛsɛ ɔno ara na ɛyale ne yaleɛ. Mummy mepakyɛw ɔno deɛ mentumi nka sɛ ɔno ara na ɛyare na ɛyareɛ but. Sɛdeɛ ade no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nokorɛ bɛda adi ne sɛ, memfaa ne ho biribiara nkɔyɛ biribiara, memfa nkɔgyaa Mallam anaasɛ dunsini biara sɛ ebia ɔnku no anaasɛ ɔmma ɔmma me sika. Daabi. Saa bɔne adwene no nni me tirim. Nti mummy mesrɛ wo. Ada a yɛfrɛɛ wo yere no, ɔse woda hɔ na woteaa mu wɔ nna mu. Asabea nso sɛ woboa na wo yere nam no yɛde adeɛ bɔɔ wo nti ɛsɛ emu deɛ na ɛyɛ nokorɛ. Mummy, ade no deɛ ɛteɛ ne sɛ, Ada no ɛyɛ last week Sunday no ɛmu hɔ ɛna ade no ɛbɛbɔɔ me fiti hɔ no ɛyɛ kakra ɛna fiti hɔ na me ho anhyɛ da nto me bio meda a gyingyinima nso mentumi nda ayɛ mentumi nda asabi atena ase mentumi nda mepɛ sɛ papa yi wobusa no asɛm woabusa no asɛm a wopɛ sɛ wobusa no. Sɔ mic no na busa no asɛm. Ma mpakyɛw o, wɔse la. Ma wo ne so. La wote me nkyɛn mpakyɛw. Wose wofa me ho nkɔ me ho biribiara nkɔyɛ hwee a, ɛfiri sɛ yɛyɛɛ saa deɛ no, ɛfiri hɔ no me me ho ntɔɔ me da. Ɛfiri hɔ nso na nso wonya wo sika no. Yɛn nso obiara nim wɔ kuro no so sɛdeɛ w'abrabɔ teɛ. Ɛkwan bɛn na wo sika no wofaa so wonyaeɛ? Oh, mummy, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, me ankasa no mewɔ, mehu nipa yɛ m'abusuani bi wɔ aburokyire. Saa. Mehu nipa bi ɔyɛ, ɔno no wɔ aburokyire nti ɔno na ayɛ a ɔkra tiles na me ma. Na sɛ aburokyire no yɛse waa wakɔ bi aba. Ne yere koraa akɔ bi aba. Ne yere nso akɔ bi aba. Ɛnyɛ ɔno nko ara o, ne yere. Sɛ ɔbɛsan akɔ nti mepa me nkɔtɔ nsuo na menwu me nso mentɔ nsuo da wobɛwu na mete hɔ. Enti sɛ sɛ asabea sika no na wogye anaa adeɛ na. Mempɛ o mempɛ ɔmo hwee. Nti yɛbɛyɛ ne dɛn? Ɛne ɔno ɔte hɔ no me nso na mete hɔ yi yɛn nyinaa yɛte hɔ. Mummy meka sɛ mede mede makoe ne biribi a. Because asɛm yi de sɛ menhu deɛ yɛnka no. Ɛna mama mpakyɛw o wɔse ɔne ne yere se no wada ɛna. Daeɛ mu, ɔteaa mu bisa no sɛ, Berɛ a na wɔn fie wɔ kwan no ho hɔ no, ɛnyɛ berɛ a na ɛbɛpagya no ma wɔde kɔɔ hospital? Ɔpɛ nso berɛ no nso sɛ memmɔ ne din. Enti na ɔboa, ɔnae. Ɔboa na ɔnae. Ɔne ne yere no mmienu, akɔhwifoɔ mmienu a wɔwale. Na wɔrekɔ. Enti berɛ a tɔ me. Enti deɛ wayɛ sister yi, ɛyɛ sɛ w'adamfo nyɔnko a monam nnipa mmiɛnsa. ɛna modi agorɔ na na ɔno ne kun awu na wofa ɛkwan bɔne bi so sei ɛbɛyɛ ne sei no ɛti wo ankasa no ɛte wo sɛn yɛnka nokorɛ ansa na sɛ mmoa bi wɔ ankasa adeɛ a woyɛ yei saa nkwasi asɛm wei a wadie no ɛte wo sɛn. Mami, wei deɛ mesrɛ mo ɛni me tirim sɛ menim ne sɛ ɛbɛba bɛwie ne sei. Mma mpakyɛ o, wɔse na ɛni ne tirim sɛ ɔbɛyɛ me bɔne a Ɛbɛka 3 days ama asɛm no asi no, obi a bɔne nni ne tirim no, ɔne ne yere ne ne gange no, wɔbɛyɛɛ dɛn wɔ n'adamfo baako no fie, efi no na mewɔ hɔ no, wɔbɛyɛɛ dɛn wɔ hɔ anadwo no? A ɛse nka wɔbɛpo abo. Wɔbɛpam abo me no, bisa no ma me. Ɛno nso ɛ, agya. Ɛhɔ no a yɛkɔeɛ no deɛ, ɛnyɛ ɛnyɛ bɔne kwan so. Wo deɛ biribiara nyɛ bɔne kwan so, nso adeɛ no yɛ bɔne. Ɛberɛ a wopɛ sɛ wowu anaa? Dabi, mummy. Yɛ yɛkɔɛ ɛhɔ na yɛkɔɛ no na ɛyɛ akyɛw pa but the way ɔno nso hu. Na kyerɛ sɛ nka mo de dwantoa na ɛkɔ ɛkɔ ɛna ɔde hyia mo. Anadwo tan. Ɛna yɛde dwantoa na ɛkɔ but. Anadwo tan yɛkɔ dwantoa na abɛkɔ dwantoa nka wase kɔ bom mɛma ase anadwo tan yɛkɔ dwantoa wobaa wiase ɔhu sɛ anadwo tan anadwo tan na Ukraine Russia. Kyɛ sɛ mi dabi dabi agye mi deɛ bra ne yɛ no mi ni woyɛ mi nwanwa sɛ wo wo deɛ wayɛ yi a wɔn wɔn ayɛ hunu asɛm no. Sɛ ɛyɛ nsɛm a makeka eti saa mi kɔdafo na ɔka ho na na ɔmo yɛ mmiɛnsa no ɛka kyerɛ mi sɛ sɛdeɛ brada ne maame na kɔɔ no makɔbɔ maa ne nsɛm na ɔmo keka no so amefam amfiri fie hɔ a. Ebia anadwo deɛ ɛbɛsi no, yɛn nso yɛte Atakwame dɛm, yɛmma mo mmɛbu bɔkɔɔ no nto mu. Enti seesei no, Agya Thomas, ɛdeɛn na apɛ sɛ yɛboa wo? Me deɛ, adeɛ no, the way ade no si bɔɔ me no, manhu sɛ nipa anaasɛ. Na wada anaa wo ne wo yere nam? Mummy, ade. Ɛhɔ ne naka, ɛnyɛ mɔmɔ. Wɔn nso kura no tom. Ɛdeɛ bɛn? Ɛdeɛ na ɛma ada? Asɛm na aba na yɛka. Wobɛte aka ako asɛm ɛ. Wɔde n'ani ahwɛ wiem sɛ nipa ni ayɛ. Mummy deɛ ɛteɛ ne sɛ, ade. The time na me ne me yere kɔ baabi na saa de no ɛtoo me. Wo yere wɔ kuro yi, wo yere wɔ kuro de tɔ ɔman yi. Kyɛ sɛ me wɔ paa Ananias kyɛ sɛ ɔmo mmienu di deɛ Ananias ne Safiria. Maame ɛntoɔ kyɛ sɛ mo mmienu n'ankasa deɛ mo bɛtumi akum nipa sie no metɔ nyame. Ɛnte saa. Ɛdeɛ na ɛnte saa. Ɛnte saa. Ɛdeɛ na ɛnte saa. Saa adwene ne a. Ɛnte saa. Mami, mofa nkyɛ me. Me deɛ mami mepa kyɛw. Mepa kyɛw. Bra, ɔbaa yi na wayɛ ne bɔne pa ne kyɛw. Na so obegye ma. Why? Me deɛ mami mepa kyɛw mɛka ho ne ma pa asabea kyɛw. Sɛ mesrɛ no. Asabea. Mesrɛ no. Eti brɛ ɔnyɛ ɔmɔbɔ. Ɔmfa nkyɛ me. Ɔmfa nkyɛ me. Ɔhu ɔhu mmɔbɔ. Ɔmfa nkyɛ me. Wiase papa anyɛ hwea. Bɔne nso ntumi nyɛ hwee da. Asabea deɛ pɛ sɛ yɛhu sɛ Mr. Champo gya so ama ansa so na sɛ asɛm yɛ den a wobɛka bi. Asabea yi deɛ ɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ. Dua paa na wakɔgyina nsuo mu akɔbɔ no anaasɛ deɛ? Dua deɛ mede kan bɔ no bi koraa ansa na mede asɛm no ba ha. Oh, nti me wu ana? Ɛno deɛ mebɛɛ kora mekaa sɛ mede kan bɔ no dua. Na wei deɛ ne deɛ mammɔ no dua. Ɛɛ no wode nsuo ne bɔɔ ne dua? Ae, nsuo no da kuro no mu. Ɛno deɛ mede kan bɔe. Ɛfiri sɛ asɛm no bɛɛ no ahyɛse ahyɛse deɛ na wɔyɛ no. Ɛna mebɔɔ ne dua. Na wei ne deɛ mammɔ ne dua o. Sɛ anadwo mpakyɛ ma menka m'asɛm na mehu sɛ wasɛm. Sɛ anadwo me obi domfoɔ bi ahu me mmɔbɔ abɛfa makɔhyɛ ne fie na mo deɛ kyɛ sɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa nsa nyɛ mahomete nyɛ mawerɛho ɔbaatan busa koraa sɛ kwan bɛn na asɛm yi bɛɛ kwan bɛn kwan na mema fa so didi na ɛhe na mema no asɛm ne mae na mote hɔ ɛhe kwan na mema wɔ efisɛ deɛ ɔmo yɛ me nti m'ani nka o na obi adome abɛfa makɔfɛ na anadwo mo saa ne mo gang Na Wɔn sɛ yɛbɛpa yɛbɛpa akyɛw. Ma gangfoɔ no nso bɛba. Ɛno nso di so ba. Wɔn nyinaa wɔabobɔ wɔn nnua. Wɔn nyinaa. Na mesi me kunu anim asɛm ma me. Fisɛ meyɛ ɔbaa kunu meyɛ hɔhoɔ. Ne nti na mete kuro no so. Ɛna asɛm ato me. Nti onim asɛm ma me. Nti asabea deɛ berɛ yi yɛnyɛ wo mmɔbɔ. Berɛ bɛ ma. Deɛ ɔte wei. Nti sɛ yɛyɛ dɛn sɛ sɛ asɛm no brɛ maame yi wode abɛdan yɛn deɛ nokorɛ wɔ mu no apue eti ne korakora me nso mete ano yɛdi asɛm no pɛ solution sɛ asomdwoe bɛba eti kyɛ sɛ wode aba sɛ wɔmɛka nokorɛ na wɔnkɔwu anaa ɛnyɛ no ti ne ɛte a mesrɛ wo mo deɛ momfrɛ sɛ mesɛ mmra na yɛnkɔ mmra na afei yɛhu asɛm no ne korakora na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ bɔne nko ara na mudi nkurɔfo asabea Bɛtena ase wa mepakyɛw. Agya sese deɛ yɛni asɛm ka. Yɛn nsa hye yɛ w'anum. Hey, ɛyɛ den o. Boy. Mm. Agya tɔmie, yɛpɛ sɛ yɛbusa wo for the last time. Abaayewa yi, ade a wo ne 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 yere kɔyɛeɛ no, ɛdeɛ paa botae no ɛne sɛe. Because yɛwie yɛ yɛyɛ talk show yɛne gay akɔkasa. Ɔse sɛ woama no ahu botae a, ɔno nso ade ɔyɛ ɔnsane. Ɛno nti yɛmpɛ sɛ wobɛwu. Deɛ ɛwɔ mu no ka na maame nso yɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Yo. Wei deɛ yɛ ato no deɛ mɛsrɛ sɛ deɛ ɛwɔ mu biara no mɛka. Ah! Ɛnneɛ na me ho atɔ me. Ah. Deɛ mɔmi mfiti aseɛ no na nneɛma mu ayɛ dene. ama me. Na nneɛma mu nyɛ bɛtɛɛ ma me. Nti mewɔ hɔ na me yere bae, ɛyɛ Gloria bae sɛ wakɔ baabi. Hey! Wakɔ baabi a ɛyɛ malam bi hɔ sɛ malam no bɛtumi aboa. Ɛyɛ wo yere Gloria yi? Hmm, sɛ obɛtumi aboa ama me ho menya sika. Nti Ɔliidii me de me kɔɔ hɔ. Ɔde me kɔɔ hɔ. Girl na ɛnɛ Gloria na ɛnɛ wama fie bi no. Meka sɛ mebɔ dwo so ana meboa. Yɛntu nhyɛ da maame. Ɔbrɛ akasa. Mami, ɔliidii me ɛde ɛde me kɔɔ hɔ. Ɛma yɛkɔɔ malam no hɔ. Malam no kyerɛ yɛ akwankyerɛ. Na n'akwankyerɛ nyinaa no akɔyɛ sɛ. Bi nka me yere ho na anka yɛne no nda. Yɛne no da wie a, sika no ɛbɛba. Mummy, me nso me deɛ na menni obiara sɛ, nti me yere na ɛka kyerɛ me sɛ ɔwɔ n'adamfo. Gloria bɛyɛ. Ka kyerɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔwɔ n'adamfo bi wɔ hɔ. Na sɛ ɔnyɛ sɛ ɔka kyerɛ wonim sɛ wo kunu, wo wonim sɛ w'adamfo yere ni, ɛna wo yere no nso ɛyɛ n'adamfo. Eti no nyɛ sɛ wobɛte w'ani ayera te sɛ deɛ monim nipa koro a na ɔkɔfa no de no abrɛ mo. Mɔmi, nokorɛ, na me deɛ, na saa wɔ me Na adɛn na na wowo so saa? Na saa wɔ me tirim a na meboa. Ba. Eti seesei no, Maalam no akwankyerɛ na ɔde maa mo? N'akwankyerɛ a ɔde maa yɛn ne sɛ, yɛwɔ hɔ na sɛ ɔno yɛn so na ɔma yɛyɛ biribiara na ɔsɛ deɛ aka biara yɛ sɛ yɛmpɛ ɔbaa baako. Yee! Ɛnɛ deɛ aboro so o, aboro so o. Hey! Hey, my lady. Hey, hey, me de, hey, me ntumi kura ntena ase. Eti. Bɔkɔɔ. Ɔma yɛyɛ biribiara wɔ hɔ wieeɛ. Nti ɔwieeɛ na ɔka kyerɛɛ sɛ, afei yɛnkɔ na yɛnkɔpɛ ɔbaa na anim anim yi ara no yɛne no nyɛ biribi na yɛafiri hɔ no deɛ sɛ mɛnya sika. Nti ɛbaa saa no me me yere na de adwene no baa sɛ ɔwɔ n'adamfo bi wɔ hɔ. Na ma Na ɛno na wokaa na me bo afu no. Wonim girl yi. Wo w'adamfo yere. Ɛna wo yere nso adamfoa. Wo sɛ me yere na ɛde adwe bae. Gro sister yi wonim no. Ɛntra wo keka deɛ ɔkeka no koraa ɛmɛhyɛ nipa abufuo. Mepa kyɛw. Ɛbaa saa no a. Ɛbaa deɛ bɛɛ saa no. Me ɔbaa koraa meka kyerɛ no sɛ Asabea deɛ mesrɛ no baas ɔno nso sɛ Asabea pɛ ɔno no nso ne n'adamfo a ɔne no aka ama wate Eti sɛ sɛ sister yɛ bɛyɛ ne dɛn? Sisi ano deɛ deɛ meka no me me ne yɛyɛ biribi awie meka sɛ mede ho biribi kɔ baabi a na meboa. Eti ɛbɛyɛ dɛn na ne ho atɔ no? Ɛne mesrɛ mo agye sɛ ebi a yɛkɔ maalam no hɔ. Mokɔ maalam no hɔ? Asabea. Yɛbɛyɛ dɛn? Adɛ still a nneɛma nkɔ yie ma wo. Nneɛma nkɔ yie saa nti sɛ mede ma yare sa ɛna ma mpakyɛw so ɔse ɔka sɛ ɔbaa no di kan bɛka asɛm no kyerɛɛ me bɛɛ na ɔtwe mmiɛnsa kɔ bosome ɛna meka kyerɛ no sɛ saa adwuma no deɛ me deɛ menyɛ nti akyire na ɔbaa no bɛɛ na ɔsan bɛkae no deɛ ɛnde metestee na medii wɔn akyi. Enti na ɔmo adwen ɔmo adwen dada. Abrampa tena ase wai. Nti me deɛ mayaresa na mɛkɔ. Mate seesei ɔse agye sɛ ɔmo kɔ baabi korɔ no nti Abrampa ɛm sɛ ɛno na saa anamɔ no eti Gloria sɛ ɔmo de wo kɔ deɛ a wo nso ba ɛɛ Asabea wo nso wobɛkɔ akɔsane. Seesei no da bɛn na mo wode ne kɔ na makɔyɛ wei? Wonya nnɛ yi a ɛnnɛ yi akora ka mo bɛkɔ yo ɛwɔ baabi a mo kurom hɔ nom na hey ɔbaa Gloria wɔ Glory tɔɔban na ne ho bi da.